Zone. Asidani ayi ne de menyame enede. Zone. Tumfo se asidani ayi ene de menyankopon enede. Zone. Se meka me a metie se ya yewo me a. Tumfo so wo ka ono otie se yewo no a. Me mo me ma meka chem se nko anya nwo me kra. So no a ne ma meka chem se nko anya a nwo no kra. Onu me papa ware was me papa pe emma nti owo me nua me di na chi na na so won pani bi o gya ya ware. So oni papa pe ma nti na nko so won ware bi owo ne nua odi na chi no sa mra na nko pe so gya awade. Ti onu a na ebo mama na se me ofa Asantehene o osajima prempe na kwa mchitwe. Eno ka chense fia de me pe nya nti me ma unya no. So ono na bo na mane no no na ofa o se no ofa na kwa mchitwe ena ka chense unya na de wo pe no unya mai nti won tra ho. So enti me ni me nua ye muti kakra. Nti ma oni ni nua entam eti kakra. Ansana me ma me sa ko ya de wo me. Ansana ne ma me sa ko awade ase ama ye de wo no. Owo mi wie en no sa kan kire se bo akira nkwa wonya de oye no nti aware no mintimi. So ne ma me wo no wie no kan se da bi ni kunu de oye no onyai nti awade no ontimi. No se me wo fa ka kire se fia de me pe benya nti wontimi ajai. So no wo fa Asantehene na kwa mtutwe e ka kire se de wo pe ne nsa kan nti se obegya ya akakwanda ho. Eno nti ewo me be mfie na yachi. Sintufo se no nti ewo no be mfie na yachi. Na odme ma me wo fa sabre odi hian ne koyobonso e fe no heba mensa bonso. Na ma me wo fa sabre no odi hian ne wo hene ba mensa bonsu. Ye tie me de me koma no. Ye tie no e de ne koma no. Se wo ne me wo fa na hyehye ho sa. Se no ne wo fa na hyehye ho sa. Na me wo fa mpese metena ahimfie ni adehyesem bia mu. Na no fa mpese obetena ahimfie ni adehyesem bia mu. Ti me wo fa na fa me se ne ba ne na bibia. Ti no fa mensa bonsu ne fa nsa ne ba ne bibia. Me ko ye no ne ba be ma wo afodo cheze wo se me nam di na chie. No obi anim ti me enani nyina nam so nam di na chie. Ti ne ba ka so ne di na chie. Ti ne ni na nyina odwen se on ne di na chie. Ti ho na me ko ya me nyina wo de me ko division school hwe me a. Ti ho na okotena o tete no de ko school nyina. Ni ma me ma menhia kura ye mpese me hunu ho. Menhia kura no na wo fa mpese oba ho mpese be hunu ho. Me ma me owo me no oba efie wo ashtan wa. Ne ma oba te se obesra ne nua bema. Se ne ma me oba mfie wo ashtan wa. Oba so oba besra ne nua ohene ba hia hene. Wo ho na ofa na Asantehene de ne ka besio. Ni afro se bra be serve no. Bra ne be serve no. So oba no abuza akwala ne ho te se wonka hwe ntimi nso me ni no. Se no fa Asantehene oba wo ne ka besio se nya afre no bra ne be serve no. Akwala no ho te se won so de no onim no. Enum ara na division school ewie ya ye ko secondary school. Se enum ara na division school owie na ato so be ko secondary school. Me ofa ne me akọ san ho am ya me prospectus Prempeh College ya me prospectus nyina de ama Asantehene otiso ni ma me wototo me ne ma me. Tumfo se wanya Prempeh College ni prospectus ye de ma ye toto ni nyina Asantehene otiso se ne ma me e na ototo ne ma ma no. Me wo hwa da ko ba ya was school no wonko ho bi o me kopa ba bi fofura ma. So wa da ko no aba school no onko ho Prempeh ho no onko me kopa school fura ma. Prempeh College nso ye ne e wa ashtan me namfo wo mo edi e ho no wo mo kronti ye nyina so ye pese ye ko ho. Se Prempeh College de ye ne anim se ashtan fo ho pa ne bebre no moko nti na ne namfo nyina ho no moko na ko pe wa ke wa asafo agei makado abrapo kunum nyina wo mo ho no mo nti enso ashtan ye no nti ho an ye nyina pese ye kro. Asafo agei makado kunum apoku wo mu nyina ashtan no mo nti no nso no pe ho Prempeh na nka ko. Na ye se o se wonko ho. Ye se hwiwi oso na me ko ye. Se na onim de o ye nti wo se ho no wonko se hwiwi oso na me mo ako. Eno nso Mr. Osain one na ye headmaster one na ka chere se na down for disciplinarian be ya transfer from Pokuare course se hwiwi oso nti ho no odem beko. Se na down for se there be on no headmaster to kan se there be na down for bi e wo ho a ono ne titiye no eye pa nti ho onko no nkotiti no. Se ni nyina no ne wo fa wo manhia na e hyehye ho sa. Se ni nyina o nyina no ne
na prempe na o menhia o mo hye ho sa o se sahwiwi oso hene ye meba enti fa no ko bibi hia no ono abehwe no se sahwiwi oso hene ne ba no fa ne ko bibi hia no a behwe na ma na no na mde na moa mede wie school tumfo se no de na moa o de wie school no ewie na menua panyin so aba tumfo so wie na ne nua panyin so aba na okobo na mane se wanya admission wo IPS o so okoya accountancy ko bona mane se wanya admission wo IPS o pese o no koya accountancy and was in crying there and you kwa fa no fa asavoache ne papa nua asavoache waye engineer nti wo wi a fa no koma na bibi ahia na wahwe no so crying there o kwa engineer asavoache ne papa nua fa no koma no bibi a obehwe no me kwa asavoache wa meba na me mame ono anpa tieti o sebo nsusu ba en wo se ne ma me mfa no na ya me so ma hwe no ansa na kwa asavoache ono an ma me nua bunsu o se da bi ma me so me fa no tieti ma me mfa no na me so ya ma hwe no tie no wie yansa na fe me kwa broche se me kwa kosua akoto wo nyina chi ansa na yewura wo kɔ amanone o kɔ abrochire akwakoto ne dua so me kwa broche nso me nua afodo ho na mkoe so o kɔ abrochire so ne nua afodo ho na o kɔ ye ena na aboadu nso na je metra ya me ko adwuma ni school nyina wo na je metra wo na akwa nso na je ne tra o kɔ school nyina o je ne tra wo tani nyina na akoye hia hene ho nko a ba ne nyina na akwakwe ohine ba hia hene ho nko a na ha de me ma me ho de me nim ho na ma ne ma me ho de onim ho na ohine ba hia hene efa no ho nko a na oni eno akire yansa na aseme nyina beba enne me bedru ha na yi ne nyina chi na de kɔ so nyina kɔ ye nyame nhyehyɛ wo ye enne Ebenezer de ba bedru enne ye wura mo ni pa bebre ba ba dofo aba me teacher bi o kire made class ye gyan wo class 2 Miss Rose asi aduan pe me hu no wa ha sesia so wura mo wa ba ni teacher o kire na de sa tu Miss asese duwa wo hu no wa ase mi wura mo a me hu no so tumfo so wura mo a wo hu so wa ase o kire made wo class 2 tumfo so o kire na de wo class 2 na me no na mani aje papa ene wo hu no so wa ase no na ni je papa na ni nyina na ye de nemo ebeduru ha sese ni nyina na kakra de nemo a wa beduru asisi e ahaya meti sese me wo fa no wo modie no mu hunu ye nti wo mo ye sa tumfo se ha wati sese ni wo fa no ede no mu hunu ya nti o mo ye ni sa na ajima prempe de se ke de no hunu ya wo ka se afia minya de mepe na ajima prempe de se ka wo se de no hunu wo ka se afia minya de mepe no ame wo fa me so fa me wo ono an discipline bi on tete me ma ba chi so fa no so discipline ono an tete ni bibia eno na nemu a ye de abeduru ha eno ara eno nemu a o de abeduru ha se tinei se ye ka mfia dioso na ye de ye ka Asantehene ahyase no sa na che otumfo se ye ka mfia aduaso ena no a o ka ma obi ati ahyase no ba bia efiri a enti na se no ye de manyame a ne ye hunu se mfiti ase no ye se ye mpese me ye mo ade hyese ma ye kyeremodasem na mo menya ne entete me ye na kyena bi de edi manim me ofa nko ana me onim ade kra wo ka otumfo se ene akobase abase ya na ntete ya de ma no ne ofa ne onim do ya ma no enti no hwe ya ma odne fa mu a wa bedu samtin pisi ti wo mo mienu na da biara me de ayeye ma wo se wo mo mienu se de be ya onye tirimode nti wo mo tete nsa nta yeye no na no de ma wo mo ye bedu ahenie mu de 20th 21st of March me free crying ansa na me ba ansa na ye besie me nua panyin tumfo se e ba ahenie mu a 21st of March 1999 wo free crying e de ba kumase abehwe abedi nua panyin ayi me nua kwasi eson samjona kwasi kakraba ye friend samjona wo ha ni nua samjona o wa sei ena me nua Alhaji Yusuf sini nua Alhaji Yusuf nso Alhaji Yusuf nso one na na pra wo mo na ansa na me betumi to abakuma se ye ba ansa wo mo na ma me sika egu bag ma me de beduru kuma se tumfo se ansa on be free nkra ba no wo mo abom de wo mo na ma ni sika ansa na odi free Sam John na Alhaji Yusuf ye ma ni sika odi free nkra ya odi beduru kuma se na wo ma AGC plane de mbesi wo boase
Ansuhara ma discipline and a besi no boase. Ansana me bedru Kumasi anadwo. Ansana anadwo no oba bedru Kumasi. Edru ansana me kwachi na Asantehene ma. Anchi ansa na okwakochi na Asantehene ma. Ansana ade chiye enua panyin ye na tompem ye koma yesi enu wiye. Ansana ade chi ni nua panyin tumfo pokuware. Ne na tompem onkohwe ma esi enu. Enu free ho na fe eto aso ma me bae. Enu free ho na eto aso amane no amye ni nyina ma onya akwan obae. Nti na ye de nyame ase a na saa na tie. Nti se ne ye de aseda ma nyankopon a ne se saa enete ahyase no eno waka kire. Na bae nso eto aso nso mitri ye mehia oba papa mitri ye mehia oba ni tri ye. Otumfo ase bae so ni tri ye wo hia oba papa wo ni tri ye wo hia oba ni tri ye. Oba onye ni brefo. Oba onye enibrefo. Owote mama me ho nipa nyinara. Owote mama otumfo onye otumfo nko ne ho nipa nyinara. Na me die ne hia no. Ne mo otumfo die ene hia no. Nyame adama wono so aka ho ame de abeduru baabi aduru. Nyankopon adaro ma so aka no ame ababedu pempenso a yaduru. So me ka Asantehene so de a. Otumfo so waka Asantehene so de a. Yeah, nanan mampohene. Wasom me abepin na dwaben he me nua kito wasom me ye nyinara ye guso a ye som me bepin. Otumfo so waka Asantehene de anananom mampohene ne nua kuma dwaben he nananom ma hene abrempon omu nyina ya som no a budusam pempenso. Ye ne a me beto ye manso nkwantan ne dwaben he ade ye friends mampohene aka kakra bi no ya to aso afoforo aba nyina so de do eto aso aye. So mo beto mu nyina manso nkwanta ma hene ni onua ne nua na dwaben hene mampon wo mu nyinara o mato aso asomna budusam. Kuma se mpanyimfo nso ye nyina ye som me kama. Kuma se mpanyimfo nso so o mu nyinara o mu som no. Na ne ade ba ko am hu ye ma manije ye. Me wo fa se fo ne me nanan mo ade hye no. Wo mu na mpintin a ye kan na wo mu na na ebo. O tumfo se ade ba ko a wo hu ye na nije ye no wo fa se fo ne nananom ya ade hye no se na na tete no mo ye no no wo mu ara ene kwan mpintin a mo boy ye mo de twa mu ase. Mpintin a de je metata nyina wo mu ana boy. Mpintin a de je ntata ni nyina na ade hye no a ene boy. Ye kire edo a won kola ni nyina ntemo. So tumfo se we kire odo a won kola ni nyina na ade hye ni nyina ntemo. Na yetia ye de na ase ema nyame. Ni nyina basia na o se de na ase ema onyankopon. Na ase de ye kase ye kan ye nwie. Se na ase de ye kase ye kan ye nwie. President Kufo efrin kola brem no wofa no ne me aba bedru ne. President Kufo efrin kola brem no wofa na babedu samri. Oyine ye na Afrima na also have a chief of staff also mam ko atma ne papa si yo say da bia ne ekoda also na tie. Oyine ba Afrima onu so wa say mam ko atni si yo say o mu nyina si kurukura no a. Ba si yo say ba no wasisi na yire no a wo pefratamfo nko a. Ase ba no wasisi no a misamenu. Enti omu nyina na na ewo hai. Ose otumfo ase na omu nyina na wa ase. Na akwa adumi ma de nyina me na me bibia. Ono so wadi machi saa bepem na. Na akwa do wadi na chi saa ono an bibia no wadi na chi saa abekasa me. Nansa na ade a ye nwanwa se ni gaga manche. Nansa na ade a ye nwanwa ga manche. Wasimu aba frifia da so obetam nchen ama yedi yaba sorry. So friend cry wa ba betra ne nchen efrifia da abekasa mre so wo tena sei kopem se ena asori ye beba na wi. Oba me aya sorry ye di eyine so aye bodwa no so obesan aba. Oba ama ya asori enso hara edwabo na kasa eye nyambo a akoside no kosede di anim susu no obeba. Nyina ye enase na ye di ma obia. So ni nyina ye nase na di ma Nyankopon. Na teacher ma sofo pa bobo Methodist for Presbyterian for Anglican for Roman for nyina yenya me muda da biara me na sofo to yi
onso saa waya no ono so aba no ma be bompa ya ma me dada otumfo se na asofo ono so munya ne muda Roman for Methodist for Presby for Anglican na asofo otiwe omunya mre biara mpaye enomboma no na se kire ne se mpaye bonko a ne nyame na betumi amma ye sa adwuma me ye na se kire ne se mpaye boni onyankopon ko ara ene betumi amma na ye adwuma wo ye memfa me ho ntu nipa so otumfo onfa na ho ntu nipa so menyi nipa ni se no no betumi aboa me onyi nipa ni se nipa na betumi aboa no dise nyame nko a dise onyankopon hata so nko ara Ntia no kwa so na mesra mo se da bia mo nto aso mo mpa nti asofo eno kwa na otumfo so osra mo se da biara mo mo ho mpa ye ma no mfie aduonu no mu emu nsem ewo mu no wo ka se wo ka mfie aduonu no mo otumfo tena sikadwa so no emu nsem ewo mu no wo ka se wo ka de enwono de de ni nyinara mahunu bi o se de enwono de de ni nyinara wa hunu bi entwa to so nyina mahunu bi entwa to so nyina wa hunu bi ye nimu na so ye ka mate ni nyina ye nimu na so ye ka to no so ni nyina wate nanso mama na anya asem da nanso ama anya na asem ye me ma ne ye masem ne nokre nko a ne mom de o ma ne ye na asem ene nokre nko a na me da nyame aso so ma me hwe nipa ni mo nka asem da bia so da nyame aso mo onhwe nipa anim no onfa nka asem na mom won hwe mu na me mfa nokre nko a mo onhwe ni mo o na kokoduro no onfa nka nokre nko a zanza baby odi me atren sika dwanu awu sika ma me ntimi hia wu sika se fi se baby nyankopod na tena no sika dwanu ama ni sika enti wo hia obi asika obia ni ho mfie aduonunum ni ameba ye obetimi agira baby aka se wa brem kaska men kasa ma no mfie aduonum otumfo betena sika dwa so yi obia no obetimi agira baby aka se ma obrem sika so won kana asem fo ma no obia ni wiase obetimi aka obia no ebi nsi da obia ti no obetimi aka me Asantehene wa ba manim se sika wo de ma me Asantehene wo ti sika dwa so obetimi abana nim aka se jiwei nim aka masema ebi nsi da obia so entimi nya sa Tinenya me ka hye awurade animonyam. O se de o ka nyina na o ka de ahye awurade animonyam. Se de be ya wo be se gya machi ama adwuma o de ahye msa na matimi ato aso ayi. Se de be o be gina achi de wona anim no wa edoso. Se o be gina achi aboa no amnatimi adwuma no. De me hwe ne enkoso animonyam nyansa ne yokodro honhom. So de o hwa no nkoso nyansa yokodro honhom eno an wo pe efi nyankopon. Na ye nyinara yen kamom Ghana man Asantema yen kamom ne yenye ma Ghana man nye ye ma ye. Me nyina kamom Ghana man Asantema yen nyina kamom ne yenye na enye ye. Me fam de wo se me ye bia me ye nyame adaromenti. Otumfo se ne fam de o so ye bia obe nyankopon adaromenti. Ye ne ya kanso ye nyina ye kamom ne yeso yenye ye fama bibia nye ye. Ma ya kanso bia kamom no munye mo fam ade se ne be ya beboa ma bibia ye. To se nyame nam dana se nanan ni pe ba ye nyina ne ye to collection nipa me hu ye che bebre ye nyina ye nam ase tumfo se de maso da mu nyina ase se ya to collection nipa betwa mu ase bebre obi ko na ohun na che pa wo mu nyina epie nananom wo mu nyina asansan ye nyina kire do papa ni nyina a kire odo papa na mesre mo me hye mo bo se medi no kra mamoda o tumfo se wo hye mo bo se de wo bedi akonwa wo so aye wodi ensoye a wode kaaye no nokure e na obedi amada bia otumfo se oda bia otumfo da mu nyina na